Koto asase no. Be aboso mi nsia. Okay. Me ko asase no so se me kwakwa ko develop na asase. Messi, no story, no story. Check. So open YouTuber, obeying some. Eya futu, eya nkomode, eya sempa. Eni die. Areho kakra. Story bi enu, enso mo na ma stories akese. O me be ma stories bi akukudam, bi akoso wiase afanan nyina efire tifi ba toye, epoye ni anafo. Story bia ese kukuom bia no story e de be ma no ma esisi e wo wiase ene tese news bia wo pese wote e wo waso bia tese de be si nipa brabo mu ese se ye so ma obi she no story no story TV ya hona shebu mafi ese mani tia pa me ni nampra bi se ko no story no story no story no story no story TV hey mo ye champion so atiefo ne ahwefo me mama kwa baba no story TV so abribia obefa o mobile phone no na wa hwese obetimi anya no story TV ewo wa fidie ne so o subscribe na wa share na program ya oba behwe ya tuni din se sinipen eye dwumadi a eba wa kwam ewo no story TV so me di dwumadi ho chiame na mete ho pentenkwa na me di ho ayaw no ye freme abebrese Jan Roland me nkonnwadin de ate atoa Jan aduna abebrese diewu the first eye sunya benkum hene ne chiame panyi eneme na ene pa wie yenya yenua ewo yentemu ha ode na asem eba abedan yen ama sinipenfo abedwafo ene mpanyimfo asi no koso na oma bobo ho na ye de adwen ahye adwen mu na ye de yie atwo yie ene nti me che ho no ye bekọ ye special guest eye honorable anase minua pachoma yenti udin Your friend Eugene Joseph Chire. Yenua Eugene Joseph Chire. Yo, penfo se nyina kwanta so ntwen mani na so toda hwa na egina twen no. Yenua Chire. Penfo se fufuo mu akunta yebu no ayewam. Na mekwana mapebidie enye batatuo. Yese opese wote nunum so nka opusa na ate nenka. Enti ate abisani agro, ma yente wonka. E de na de wa bedan yen ye no story TV for sinipen dwumadi so Yo nana meda wase pa so wa mamsa akonya wi se memfa ma semomra na me kyerɛkyerɛ minsemu empen bebre no se nya bibi program se ya nka Ghana yensem nyina be de ebetem din tiao mekoto asase mekoto asase no be aboso minsia okay me ko asase no so se me kwakwa ko develop na asase eja branti amasi so pese me toto yo me za kire mpemfo si so duam ese yo kwa atan de oba atan turo do ni de ogina ho okay na esuna kura na esuna putukura na esuna kura kronkron asase na wo ka ho ase no kirem na sinipenfo abadwafo ne atiefo ne ahwefo ento ato adwene asase no eye de ukosi so dan anase de okwa akodo afu oso na ani de kwan so no enam se sinipen dwumadie eye mpanyimfo program nti no ana o matwi no adroso wom se de be ya ebehu se uko develop no o pese o chese uko akọ yesu adwuma okay nana me do anu ase eye fisase o pese o si dan wo so pese mi si dan wo so tiao na me koto asase no be boso mi nsia ni me ye ma dwen se sisi de nka me kwakọ start na ma yesu adwuma na me koye no nipa foforo so aba me de manwea abeguso nipa foforo so san de anwea yede aba abeguso yeah me no menteme ho ase kakra bi wo yentem good era ma dwen se me pese me de ba bedan be me na kan atena se ye hia site ho akasa me si papers a kire se me asase ne ye me bia no enie ono so mfa ne de emra ne ye nhwe eni nipa otoma no ye be kono ho nipa me otoma me ye be kono ho ne ye di atu da bia yi eda enu enti na me de ma asema ye den ababa bedan mo
okay ora kyerɛ sɛ metie wo nsɛm yi mu a pɛmfo sɛ yɛde aso tie ne yɛde ani nam mu ma yɛhu nneɛma bi kakra ɛmfiri wo hɔ na yɛnte nneɛma bi ase wo kyerɛ mu a ɛberɛ a woyɛ w'adwene sɛ wopɛ sɛ wokɔ w'asase no so na akɔyɛ so adwuma no na obi so aba so wode w'anwene akɔgu fa na obi so de ndi akɔgu fa woyɛ nhwehwɛmu no mede ma adwene mu no onya ɔbɛyɛ reka asɛm fii sɛ mesusi sɛ deɛ ɛmfa nka asɛm na ma adwene mu no na mfi sɛ bia na ɔyera akwan na ɔde bɛgu hɔ na wɔn nkasa mu ma yɛte aseɛ sɛ wobisa no ɛma wohu sɛ ɔno so kyerɛ sɛ asase ne yɛ ne dea na mpɛn pii no ɛyɛ na mfomsoɔ kakra bi timfiri baabi ba wo sɛ wɔne ne tena ase ɛdi nkɔmmɔ sɛ ka momfa asomdwie nto asomdwie kwan so na monom asomdwie mu abua nanso amma ka ɛne ti na wadwana aba bɛtoa sinipɛn abadwafoɔ a ɛwɔ No Story TV ma mimi sɛ o anya bia nipa na ɔno so asase ne adida na ɔyɛ ɔba na ɔyɛ bɛɛma hwɛ o na mɛma deɛ yɛ ana kamasɛm ka nyɛ dene wohwɛ adeɛ bi a wohwɛ ne mfie mu a ɔne wo mfie wohwɛ ɛyɛ pɛ anaa wohwɛ a wobɛkyɛn ne mfie mu wode w'ani kaa wohwɛ a ɛkyɛn na anaasɛ nkyɛn no mede m'ani kaa ɔno ne mfie no wɔ n'anim kyɛn me kakra hwɛ o nti yɛmfa no sɛ mebra panyini wo nua panyini nti wofa ne sɛ nua panyini asɛm yo sinipɛn deɛ yɛntie ba asɛm baako na yɛnka yɛnkyekyere bayerɛ baako ɛni ti yɛtie wo die wotie wo die abɛtie nkwa deɛ yɛtie wo die wie a yɛbɛhwehwɛ yɛ nua no so na nso yɛtie na no asɛm nsɛm no nyɛ ne nyinaa ne yɛde bɛba afidie so deɛ wɔsɛ yɛbɛka no ɛdam ne yɛbɛka ne dam deɛ wɔsɛ yɛka no afidie so ma obi ate bi nso no obi abɛte bi mmom ɛnyɛ sɛ obi anim gu aseɛ nti na ɛwɔ ha mmom ɛsɛ sɛ wokɔto sɛ obi tu no bafo a na wafa bi na ade ato kotodwom ɛne ti ne yɛyɛ ne sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi so bɛte na kyena bi obi mfa nkonkodi no piaw na mame mi sa obi mu anya bia wo frɛ no ka kyerɛ ne sɛ ɔmfa ne nkrataa mmra na nka wo so wode wode ya bɛkyerɛ no na wahu da wo tɔɛ ne da ɔno so tɔɛ na nka adi ma di adanseɛ kakra emuae bɛ na ɔde ma wo me frɛ no da me ba site second time me de me papers buy be ɔno ba na wamfa ne de ama ɛma me de me papers ne kyerɛ no sɛ me die ni nti nkɔmfa ne de no mmra ne yɛmfa nkɔmpɛ yɛmfa ntoto ho na mo hwɛ sɛ ebia nipa a ɔtɔn maa me no ɔno a ne tɔn maa ɔno a wamfa ama me frɛ no nso a wɔmfa yo na mpanyinfo sɛ nsuo bi a mɛwa yɛ bɛn ne sɛbi no na ɛno nyinaa akyi no nipa na wo de asase no maa wo a wosi pɛ baabi ati apata ade woti ato a wotu so nsa de maa no na ɔyɛ nkrataa de maa wo ma ne sika na ɔde yɛ saa nkrataa ne de maa wo na wotu so nsa no wabisa nipa no makɔ no hɔ nana na bisa no ɔsɛ me ntɔnkɔ so na menyɛ dɛn ne nyɛ ma kɔ yɛ wadwuma na asase no deɛ ɔmfa ma obi a yɛ ɔno a na asase no watɔn ama me ntimi nkɔ so nyɛ ma adwuma ate deɛ wɔ mu nyinaa ne sɛ sɛdeɛ madi kan aka no sinipɛn deɛ ɛyɛ ana yɛ kyekyere bayerɛ baako ɛni ti yɛbɛkɔ so ayɛ hwehwɛmu ne yɛhu baabi a susare ɛde bɔɔde ho no ɛbɛkɔ akɔfa na ma mimi sɛ obi mu asase na nkasa no hwan na hu no a wotu so nsama na ɔde ma wo bacho abusuapanyin ɛyɛ abusuapanyin a ɔdɔ ɔmo abusua na no yes abusuapanyin a ɔdɔ ɔmo abusua na no na ma mimi sɛ o wode wani to fam ɛde wa obrɛbrɛ waso ase ehu sɛ saa nipa no ɔno na ɛyɛ abusuapanyin na ebia na ɔman fa so kwan na wakyenkyena kasa ne nya mu no asase no madam fu bia dikan ayɛ dɛn akɔ akɔtobi a wasi ne dan koraa a wɔyɛ awie nti ɔno ɛna introduce nipa no yɛ dɛn ɛde kyerɛ me ɛna nipa no so na ɛhɔ nyinaa nsase nyinaa saa nipa korɔ na no yɛ dɛn ɔtontɔn saa nsase no nti na me hu koraa deɛ nsase bɛɛ miɛnsa deɛ mahu sɛ ɔayɛ dɛn watɔn ɔde ama amanfoɔ a ɔmo yɛ so adwuma nti madamfo no bɛka saa asɛm no kyerɛ me nana mepɛ baabi ayɛ dɛn ayɛ me nnwuma asi na asase nti wɔbɛka kyerɛ me anam gye so pene na me nyinaa ayɛ dɛn yɛkɔɔyɛ nti na wobisa a nkyerɛmu kakra wɔ hɔ ne nyinaa no okay yo ma ɛse obi nim a obi kyerɛ asase ankasa no yɛntɔn eti megyidi yɛ sɛ abusuapanyin no wantɔn na mmom ɛnam sɛ ɔyɛ abranteɛ woyɛ babunu na wopɛ sɛ woyɛ agyapadeɛ ɛna ɔdi wo nkɔmmɔ kyerɛ no ɛna ɔkyerɛ wo sɛ
bɔ wasesen wɔ ha na mmom mpanyinfoɔ sɛ yɛmfa no hunu ɛnhyɛn baasra bɛn ɛni nti wode biribi kakra maa no ɛma ne de yɛ nkrataa ɛde ma wo ɛtu so nsa na mmom wantɔn ama wo san sɛ asase yɛntɔn na asase ankasa no hwan na ɔde maa wo na ɔyɛ nkrataa de maa wo no ɛnyɛ bia wode hwɛ deɛ wadamfo ne deɛ no hu sɛ nipa korɔ naa na ɛyɛ nkrataa no nsensanyɛ mu no san sɛ adwo gyina hɔ a ama kotu akyire ɔwɔ na ɛyɛ abusuapanyin deɛ nanso bia na obi na wɔtumi ɛwɔ sɛ ɔyɛ nkrataa asɛm no deɛ nkrataa asɛm na ɔyɛ maa baako no wadamfo ne deɛ na ɛne wo deɛ nyina na ɛyɛ pɛpɛpɛ nsa na ɛwɔ so no nyinaa yɛ ade korɔ nsa na ɛwɔ so no nyinaa yɛ ade korɔ nti asɛm no baeɛ no mede kɔtoo madamfo no anim ɛna ɔso menya abotere na ɔno ne bɛkasa na ɔno deɛ ɔntɔn asase koraa ma ɛho nyɛ den ɛma asɛm koraa sei sɛ medeɛ ne da nti menya abotere ɛde too n'anim na mene madamfo no mmienu nyinaa na ɛkɔ abusuapanyin no hɔ yɛkɔ abusuapanyin no abusuapanyin kyerɛ me sɛ mewɔ tumi krataa a ɔde ama me no kyerɛ sɛ mewɔ tumi biara ɛwɔ sɛ metumi yɛ den ɛkɔyɛ m'adwuma ɛwɔ asase no so nti ɔmaa me go ahead ɔmaa me kwan sɛ menyɛ den menkɔyɛ m'adwuma pia na ne nyinaa akyi no ɛyɛ gyidie bɛn ɛho tɔsoɔ bɛn na wonyaeɛ a wode ba bɛdan sinipɛn abadwafoɔ ɛwɔ no story tv ayɛ sɛ sesei mekɔ asase no so a na amanfoɔ taataa me wɔ asase no so nipa no so a ɔkele mu sɛ asase no yɛ ne dea no sesei ɔnyina nim biem bɛɛ mekɔ so biara na makyo manfoɔ ɛdi m'akyi mempɛ mogyahwie guo biara ɛno nti na mpɛ sɛ mede m'asɛm ɛbɛdan afidie kɛseɛ wei na mohwɛ ɛka m'asɛm ma me nti menante sie nyinaa no na nkata mu kyire mu ana kyerɛ sɛ mmeranteɛ na ɔma bati akati no wokɔ hɔ a na ɔmo ba abɛhaw na kyerɛ sɛ ɔmo gyina asase no so ɛnwɛn asase no ba nipa no so deɛ ɛmma hɔ wofrɛ no so a ɔmfa ate sinipɛn abadwafoɔ ɛbɛtu ho anamɔ na baabi biara ɛwɔ sɛ yɛwura na yɛtwene ba na ɔno so de n'asɛm ba no yɛbɛtie na yɛde yie ato yie san sɛ wode ɔso mpɛ mogyasɛm biara ɛnka ɔma ka kyerɛ sɛ kɔyɛ deɛ a kɛnoa ne sɛ wokɔ akɔyɛ nanso wompɛ ne saa deɛ a ɛno nti na no story tv yɛaka kyerɛ mo sɛ wowɔ asɛm biara fa dan no story tv na sinipɛn ɛbɛdwafoɔ ɛbɛtena ase na yɛapɛnsɛmpɛnsɛ nsɛm no na yɛde ne agu ne nanu gubrɛ san sɛ wopɛ ne yie a wobrɛ yo atiefoɔ ne ahwɛfoɔ meda mo ase na mekɔ so aka akyerɛ yɛn nyinaa sɛ yɛnyi so yɛnnua kyerɛ asɛm yi na yɛmfa ntu yɛ ho fo san sɛ mpanyinfoɔ sɛ obi kutwa ɛne ɛdi mia yɛ kuro ɛnɛ ato mr kyerɛ ɔkyena na ato na yɛmpɛ sɛ ɛbɛto nti no san sɛ deɛ ɔhu bi da na ɔsɛ mmra meyɛhwɛ na deɛ ɔhu bi da no so ɔse yɛkyiri na mefa akwanya wei so aka kyerɛ obiara sɛ obiara hwɛ nsasesɛm ho asɛm yie ɛsiane sɛ Ghana nsase nyinaa yɛ Ghana aban dea ɛyɛ ɔmampanyin Nana Akufo-Addo ɛdea ɛna ɔde ahyɛ nananom ankorankora ɛnsa ɛna nananom so de ahyɛ abusuakuo bi nsa sɛ ɔmo hwɛ so ma ɔmo ɛni ti sɛ wodɔ asase so na wodidi so a woyɛ dɔ didi asase ne nyɛ wo dea na mmom sɛ wopɛ sɛ obi so bɛserɛ wo sɛ ɔpɛ baabi kakra dɔ adidi ana ɔpɛ baabi kakra abɔ apata a abɔ asesen a ɛnam sɛ wo na wohwɛ so ma no nti no na wagye ho amammerɛ watu so nsa ama wo na wode akɔkyerɛ ɛyɛ kurowura asase wura sɛ ɛyɛ odi kuro sɛ ɛyɛ ɔhene o sɛ ɛyɛ ɔman hene o sɛ ɔyɛ king o na wode akɔkyerɛ no na ɔhene no so adi mu adanseɛ ɛde ne nsa ahyɛ nkrataa ase na ɔde ama wo sɛ wo so ne hwɛ sofoɔ no ɛde wasɛm abɛdan no na watie na sopam eti wayɛ nkrataa de ama wo menya mfa nto kakra sɛ ɛyɛ Nana Aduna Jan Diawo abɛbrɛsɛ the first ɛyɛ Nana Obri Yeboa Diawo the first the second ne chiame ɛyɛ enemy me pɛsɛ menya asase kakra na me bɔ asesen wɔ so a na me ba be hu wo a abusua no woda no a wo dɔ so nana mo nana no mo bɛtena hɔ a dɔ so a na sɛ wo ma me bi a nana no yɛ nkrata na mo de meme din na bɛyɛ na ya sign ne de ama abusuapanyin na wo hwɛ asase so na de ama me eti me de me tu nsa ne de ma abusuapanyin
na wabusua panyin so de ko kyerɛ kurawura na ɔma yɛ ho amammerɛ nkrata asɛm de ama na ɔde ama me eti sɛ amma ne saa de a na kyerɛ sɛ wokɔkɔtɔ na sɛ kurawura na wokɔsrɛ ne yɛ woyɛ amammerɛ na kurawura nsani ase a entwa yie kurawura nsa hyase a ansa na watimi de akɔ aban mu ɛyɛ lance akɔ register wasase no sɛ sese deɛ na nanom de ama me na aban so ataitoɔ sɛ memfa ntena so ɛno koraa no aban mu mmara mu no yɛwɔ mfie bi da ho a sɛ so a kurawura etimi gye n'asase ɛno no yɛbɛhyɛ da akyerɛ mu sɛ woyi wo dan no nyinaa gu fam na ɛka asase na sɛ mmere na nananom de ato so anaasɛ aban de ato so no ɛso a ɔtim gye n'asase firi wo nsɛm ɛno nti asasesɛm yɛ adeɛ a ɛyɛ agyapadeɛ kɛse ɛsombo asasesɛm ɛde ɛtwitwi nipa bi mu ɛkɔ nsɛm mu ɛno nti na si nipa yi ɛbɛdwafoɔ yɛde wei aba No Story TV so sɛ yɛbɛba abɛkyerɛkyerɛ na ama mmeranteɛ ne mmɛba a ɔmo kɔn dɔ sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ agyapadeɛ ɔmo si fie na ebi mu nya baabi di ɔmo ti so nanso ebi mu adra ɔmo ho dua buronyi ɛgyegye ɔmo no ɔmo ahu baabi a ɔwɔ sɛ ɔmo tutu ɔmo anam osi ɛni gye yɛda mo ase monkɔ so a na mohwɛ No Story TV wofa Android phone na wa subscribe No Story TV Facebook na wakɔ hɔ YouTube unya ya na wa share na de ama wonam fofoɔ ɛyɛ sɛ yɛbɛ educate yɛbɛ entertain na yɛbɛ inform No Story TV #1 TV No Story no size No Story me say ɛyɛ #1 yo Mr. Chire mpanyinfoɔ ti anam ɔtenten biara no kwantenten biara no ewia aboboa no na obronyi to bɛka 1,000 miles of journey begins with the first step we anam edi nkan ya yetuo na megidi ye sɛ yebetu abawie ebenya muai papa ɛde asomdie aba wo nuri ane ntem nhira nkan beda wase sɛ wanmu No Story so No Story TV animtia na sinipen abadwafoɔ so wanmu yɛ animtia na wo dwane bɛtoa yɛ na wo de yɛ odwan kɔbea enti yɛ hyɛ obɔ sɛ yɛbɛdi asɛm yɛkyi na yɛ fifi ma bibi ma wadiri mu na de wɔm bia no so ne yɛde bɛba abɛto anim bɛnfo sɛ bɔne gya kwa yɛ nya no kwa ne krakra ɛdeɛ na wɔbɛse atiefoɔ ɔmo a mohwɛ No Story TV ɔmo a motie No Story TV No Story nso da bia there is a story enti deɛ na wɔka kyerɛ Mr. Kyerɛ na ne krakra ne yɛmfa yɛma abadwafoɔ ensɔre enko agye wa home yo na nam da wano ase so wa ma me sa akwanya we se me so men ka bibi kakra emfa mudwumadie ho tia how na me so me de bedan No Story for how na me de bedan No Story for me da mano ase se ma gye mano asi yie se me betum me ha ho ana mo ama me na wo so a o how bia fa bedan No Story TV pia na mo so betu ho ana ama pepeye ato yie yɛda mano ase yo No Story atiefoɔ ne ahwɛfoɔ yɛda mo nyinaa ase mo a munya abre ɛhwɛ yɛ ne mo a mutie mo a mohwɛ wɔ YouTube ne Facebook yɛda mo nyinaa ase wohwɛ a subscribe na share fama wo nuanom ɛnkanka ne ɔmo a mo wɔ aburokyire sansensasesɛm edi ɔmo nya ɛni nti sɛ yɛse yɛwɔ ha sɛ sinipei abadwafoɔ ɛwɔ No Story TV baabi bia akuro ni hyɛ sɛ wɔ pipi so sɔkɔtɛ di apɔmpɔ nyame na ose hiama nkyene kwa dende soro no ase abɛkwae yakunto krom sɛ yɛ abraso baabi biara yɛbɛkɔ hɔ ne ntwuo so ne ntwea so Ghana ha baabia yɛbɛkɔ sɛ nipa wɔ hɔ kware yɛbɛkɔ hɔ ahemfie bia yɛbɛwuram sanse nananom wɔ hɔ so ɔmo twɛn yɛn sɛ yɛ mmara ne yɛmɛtie nsɛm ne yɛmfa ma Ghana foɔ timamufoɔ na ɔmo ha ɔmo sanse nipa bi mo ayɛ ɔmo dua buronyi ɔmo ayɛ ɔmo ho asokwan ade adane akyenkyena nipa bi mo wɔ hɔ a ɔmo de pataku ho nwi adra ɔmo ho odwan ho nwi adra pataku ho ɛna ɔmo kye enwan yo medam ase dasane so Yesu ama na sɛ yanwu a yɛte nkwam a No Story fato hɔ enyiwa fidie no emfiri No Story fa super glue so yɛbɛtena ahyia biom medam ase